Adɔfoɔ, Emergency Ghana TV so na ɔdɔfoɔ wo wo wei anaa wo hwɛ yi. Na mefa mo nkɔ ɛyɛ abaayewa bi na ɛneɛ sotorɔ yi, ɔdɔfoɔ sɛ wonim sotorɔ bɔ a hwɛ video yi na neɛ sua sɛdeɛ yɛbɔ sotorɔ. Abaayewa bi ahwe sɔfoɔ bi asom sɛ tɛnn wɔ program yi so adɔfoɔ menhu yei anka nipadɔm mo te ɛyi TV so deɛ na anka sotorɔ deɛ anaa nsa yɛ yiyi deɛ daabi nanso abaayewa yi amboa adeɛ amfɛre adeɛ ama wayi ne nsa de abɔ ɔsɔfoɔ yi asom sɛ nwan na nkɔkɔ hɛ nsu a ɔsɔfoɔ mua bɛɛma nsu bɛɛma nsu nso bɛɛma wei deɛ ɔsu ankasa Ɔsɔfo bɛma wei deɛ ɔsu. Ɛne maame bi nso ɔno nso ne kunu agya no 25 good years o sɛ ɔkɔ abrokyɛ ɛyɛ outside sɛ ɔwɔ Ghana ha yi a ɔwɔ mantam ha yi a ɔnkɔ baabi ɛno nso kaa kɔ no adi kɔkɔɔ no mu yɛnkɔ nkɔ tie wɔn anum nsɛm ɛneɛ ne yɛba a hwɛ na asi because nsɛm mmienu bɛ baako bi nso a mɛka de atoa so Mekɔɔ de ama wo. Mekɔɔ no Kumasi ha. Kumasi deɛ sɔfo ɛso bible school wokɔɔ no fa he? Me kɔ school of the word. Ɛno wɔ fa he? Pataase. Pataase. Yes. Sɔfo wo na ayɛ akwankyerɛ ma yɛ dware sekan so no? Wo de kukuo de nsuo agu kukuo mu ma edwa yɛ? Sɔfo ku de ma me. Ah, sɛ afei na wafrɛ me ama bɛn. Sentire mi so me de pem wo yi. Wo sɛ me bere ni ma fa. Nti ɛyɛ pa pa pa. Sɔfo ku de ma me. Nsɛm no mu na wate aseɛ na atiefoɔ so ate aseɛ. Meda wo ase wɔ akwanya a wode ama me nso. Na mekyea ɔyere pa tie. Sɔfo akyea yɛn o. Me se me bra no ayɛ be. Me se sesei din a ɛda wo so yɛ sɔfo ku ne ma me. Ɛnte saa. Ɛte sɛn? Me dɔfo meda ase. Me adware sɛ. Meda ase wɔ akwanya. Ɛɛm sɛ meba nyamedwuma mu na mebɛaka no so biribi asɔre. Na ɔpanyini Agya Fori baa me hɔ. Na ɔbaeɛ no na n'ani yɛ no ya na ne nan nso so pagyapagya. Enti ɔbaeɛ no, n'asɛm ne sɛ ne yere kɔ mpaebɔ wɔ baabi a na ɔde abɛka akyerɛ no sɛ ne nua mmaa mo na ɛyɛ no. Enti ama ɔnkɔ ne nua ho, ama ne nua mo soma ne ho nti memmɔ ho mpaeɛ ma no. Na mese menhu biribi deɛ a menka. Enti mekɔpɛɛ ahaban, me nso Nyame adom so Me nananom ambɛto me, wɔkyerɛɛ me ahaban, ɛna Nyame nso akyerɛ me bi aka ho. Nti mekɔpɛɛ ahaban bi, ɛna mebae mebɔɔ din kyerɛɛ wo, ɛna mede kɔ, meposae na ɔde horo n'ani so, ɔde horo n'ani so, ɔhoro n'ani so no, n'ani so. Sɔfo, sɛ Yesu Kristo wɔbɔ mpae a ɔnkɔte ahaban o. Yo, ah, yo. Kyɛ sɛ ɔno Mekɔpɛ, de mekɔpɛ instant, ahaban bi, yɛfrɛ no. gye sɛ ɔkɔte ahaban ansa na wasa Ah, yareɛ. Nyame Me deɛ asɛm menim wɔ sɛ mede Ezekiel Yesu, sɛ, dua Yesu n'aba, din mu tutu na n'ahaban, ɛkɔ. yɛmfa nsa yareɛ. Nyame asɛm se yɛnni dua no aba, n'ahaban, yɛmfa Mese, nsa yareɛ. menim sɛ ɔsɔfo deɛ, Nyame de tumi ama wo sɛ wobɔ mpaeɛ a, wɔ Yesu din mu, wo Na da nsane. na no Yesu a ahosra ne tumi nyina kuta no, ohuu obi a n'ani afira no, ɔbɔɔ mpae ma no, ɔma no kɔhohoro n'ani so asitadeɛ ɔsilon mu, ɛna Ɛɛ, n'ani na buee. ahaban ka ho? Ah, sɛ ɔma no kɔhohoro n'ani so. Mese Ɛyɛ na ahaban akwankyerɛ ka ho a anaa? ɛbaeɛ no nti, ante na Ɛɛ, sɛ wodi ɔbɔ. ahaban, wodi nkontommire. Aha, mebisa wo deɛ. Wo deɛ na mebisa, I put it to you, mese, Nyame faa no so na ɔde yɛnim ahaban sɛ kaa yɛn nuanom akɔmfoɔ ne hahamafoɔ, na Ahaban ɔsɔfo. yɛ bonsam adeɛ, ɛyɛ Na ɛde adeɛ. ahaban. Mese, sɔfo, wode kukuo wɔ w'asɔrefie, se kukuo, kukuo. Kukuo. Ɛnsɛ na mese adeɛ pɛ mu, ɛnɛ menyɛ agya, mese mede pɛ mu. Kukuo wɔ w'asɔre. Sɔfo, mese kukuo ne yɛ dɛn wɔ asɔrefie hɔ? Na ɛde adeɛ. Ɛyɛ calabash koraa. Na asɔfo nso koraa yɛ dɛn wɔ w'asɔrefie? Sunsum dwuma deɛ, ne nyinaa Nyame tumi de yɛ adwuma. Sunsum dwuma a yɛyɛ no wɔ Yesu he? kukuo koraa mpo a, kukuo, Yesu ne first miracle ɔyɛɛyɛ, ɔmo sɛ nsuo. Wo se Yesu yɛ dɛn? Yesu ne first miracle Ɔyɛ a dɛn? ɔyɛɛ no ayeforɔhyia Sɔfo no wo ase. se Yesu yɛ dɛn? Yesu ne first nsɛnkyerɛnne a ɔyɛɛ no ayeforɔhyia no ase no, Ɔyɛ no ayeforɔhyia no ase, ɔmo Quotation nsuo bɛn? gu kukuo mu. Quotation bɛn? Quotation bɛn sɔfo? Bi akyerɛ wo deɛ. Me se Genesis to Revelation quotation bɛn? Ɛna mi ma quotation bi but o san. Yɛkɔ hɔ yɛkɔ hɔ na quotation no nte saa. Nti Ezekiel hɔ no 5:11 no ɔnkan sɛ nte saa. Sɔfo me se Yesu nsɛnkyerɛnne a ɔyɛɛ wɔ ayeforɔhyia no ase quotation no wɔ fa he? Enti mepakyɛw me nka me nsɛm na nso wɔma ɔno Kakɔ ɔba kakɔ kakɔ sɔfo mi se kakɔ ɛkyerɛ koraa mɛtoa wɔ so a sɔfo mepakyɛw ɔyɛ dɛ sɔfo se Yesu yɛ dɛ bisa no question enti sɛ ɔsɔ wɔma ma sɔfo mi se bebrebe a wɔka yi nyinaa nanu mi ma wogyina ahoma so Nyame de maa mi deɛ Nyame ɔfɛ mi na wonyina hɔ obiara me kɔ de ne mi nyina hɔ dada ɔde maa Nyame maa Moses poma Nyame maa Moses poma, Nyame maa Elisha n'abɔsoɔ, enti obiara a Nyame frɛ no biara, Wo Nyame frɛ ɔde dɛn na ɛmaa wo? Mepakyɛw sɛn? Nyame frɛ ɔde dɛn na ɛmaa wo? Ɛyɛ mu nsɛm, me secret is my Ɛno power. deɛ wontumi nka nkyerɛ me Aha, ho. me secret. Na yɛmmrɛ, Aha. mese papa yi ne. Me papa yi yɛ w'asɔre ba. Sɔfo hwɛ me. Me se hwɛ me. Papa yi ɔyɛ w'asɔre ba. Na ɔba m'asɔre. Momfa camera nto papa no so. Papa no yɛ w'asɔre ba. Na ɔba m'asɔre. Ɔbaa w'asɔre sei na na ɔte. Ɔba m'asɔre so na. Dabi me se sɔfo me se ɔbaa w'asɔre sɔfo. Tie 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 me se me mua o me mua o. Tie tie. Sɔfo wei wo ɛyɛ bogo o. Me se sɛ kyerɛ mpo ne yɛbɛtoa so a mede bɛma wo. Me rush o me se papa yi ɔyɛ w'asɔre ba. Ɔyɛ m'asɔre ba me se na ɔba m'asɔre. Ɔbaa nti bia sei na na wakɔ mu. Dabi. Woayɛ akwankyerɛ bi ama no. Mayɛ sunsum nneɛma ama no. Okay toa so na kyerɛ sunsum nneɛma. Nti ɔbaayɛ no ɔyɛɛ no na meyɛ sa ne ho tɔɔ no. Ɛnna ɔka kyerɛɛ me sɛ ne yere de n'abusuafoɔ ɔkɔ mpaebɔ wɔ baabi, baabi a ɔse n'abusuafoɔ ne asɔfo no sɛ, nam sɛ okay, me deɛ menhuu saa. Enti ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛnneɛ memmoa no mpaebɔ mu. Nti sunsum no Awurade ma me so me kyerɛ me adeɛ ma meyɛ. Meka kyerɛɛ no sɛ mekɔ Nana Asante mmaa anim so, asɛm wei vid cameras mu so, mekaa ne nyinaa wɔ hɔ. Meka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔpɛ sekan nufanu. Sunsum deɛ Awurade kyerɛɛ me no, ɔkɔtɔɔ sekan nufanu, ɛnna me nso Nyame akyerɛ me nnubena ne enu enu ahaban, nti mehyɛe, ɛna na ɔdware wɔ me ara me fie. Ɔredware nna a ɛtɔ so mmiɛnsa no maame yi ka kyerɛɛ no sɛ, Osɔfo no taataa me. Papa no yam hyee no. Ɛna papa no bɛka kyerɛɛ me sɛ, Agya, maame no se wotaataa no, adɛn? Na mese, Ɛ, kɔbisa no. Na ɔse, Maame kɔsan ma no ahemfie. Na mese, Gyae, nyɛ honam asɛm. Da a ɛtɔ so nson a na ɔyɛ ade no seven days, ne ntɔ so nson no, mekɔɔ papa yi fie hɔ anɔpa. Ɛna maame ahonɔpapa ne ne sesabɔ, ɛna maame yi Ebia na ɔse, Sɔfo, adɛn na woha me saa? Gyae ma me ho ntɔ me. Ɛna meka sɛ, Ɛde sunsum. Ɛna mese, Adɛn na? Na ɔse, Mese sunsum pa. Ɛna mese, Sunsum pa nte wo mu. Enti ɔkae no ma me kooko anɔpa no, ɛna mede me sutua na mehwiee kooko no guu fam. Enti ɛno mu no, m'asɔre ba bɛhan dan wɔ papa yi fie. Na yɛfrɛ no Dorcas, ɔte Abuakwa. Na ɔnni hɔ. Ɛna sɔfo maame bi ne sista bi, yɛfrɛ no Akos, ɔpam adeɛ wɔ Mogomogo side hɔ. Maame yi kɔfaa wɔn baa hɔ sɛ wɔmmɛhwɛ sɛ sista no a ɔhan dan no, ne dan mu bɔn. Ɛna sista no de osu baa me fie na ɔse, Agya, ma menkɔ saman Agya Fori. Na mese, Daabi, Agya Fori ba asɔre, wo nso woba asɔre. Sɛ makɔ saman a, manyɛ asomdwoeɛ adeɛ. Enti ma yɛnkɔ Agya Fori na memfa nkɔto n'anim. Mekɔeɛ na ne yere yi nni hɔ. Na Agya Fori da ne valɛndam. Ɛna meka kyerɛɛ Agya Fori, Agya Fori, sei na Sista Dorcas abɛka akyerɛ me. Na nsusuo ampa ara sɛ sɛ sista yi bɛkaa sɛ eh, wawe ne wo yere kɔ hɔ a ne hundred million da hɔ ayera a, nka asɛm bɛn na wobɛka because ɛyɛ unlawful entry. At the same time, sɛ ɔse ne ho bɔn no, sɛ ɔkɔsan ma Nana Asante Mmaa fie a, owie no obɛtumi adware no. Ɛna papa yi paa me kyɛw sɛ, Agya mepaakyɛw, wo deɛ abɛdu w'anim a, hwɛ ma asomdwie mmra. Ɛna me ne sister no kan na kɔ nti, madam yi baeɛ no, na ne mma bɔ no amanneɛ. Ɔbɛdii atɛm ara nti, sister Dorcas no frɛ me sɛ, Agya, asɛm a yɛde too agya Foyi no, bɛhwɛ sɛ ne yere baeɛ, ne mma no ka kyerɛɛ no, ɔdi atɛm, mekɔpie so na ɔdi m'atɛm, sɔfo kɔhwini, sɔfo sasani, asɛm a ɛnyɛ w'asɛm koraa na wabɛgye ayere. Ɛna ɔdi ɔdi m'atɛm, ɛyɛ me nam sɛ wonkuta sunsum pa. Na ɔsɛ ɔsɛ mmɛfo nam sɛ amaka sɛ ɔso nte ase a yɛwura anim fa me kɔ woba mɛba. Nti ɔkɔsɛn maa me Nana Asante mmaa fie. Ɔkɔsɛn maa me de kɔbɔɔ so. Yɛkɔdii asɛm no mekɔhyɛ busaa no yɛ nnan. Mebisa no sɛ Nana mpakyɛ musa me sɛ musa no sɛ mebaa mase no pɛ? Ɔse daabi nyɛ pɛ nti na mede no baa hɔ. Nana musa no mam biom sɛ mebaa hɔ mabɛsi ne kwan sɛ mema no ɔntɔn anaa deɛ ɔse mentira. Mese Nana musa no ma me sɛ Wanka nkyerɛ ne kunu sɛ metaataa no? Ɔse, Aane, Nana Asante mmaa fie o. Ɔse, Ɛɛ. Nana Musa ne me sɛ, Da a ɛtɔ so nson, me ankasa wanka ankyerɛ me anɔpa sɛ metaataa no dayɛ mu. Ɔse, Ɛnna Nana no bisaa no sɛ, Maame, wo se sɔfo na ɔtaataa wo hefa? Ɔse, Dayɛ mu. Na ɔkuta deɛ? Ɔse, Ɔkuta sekan ne abaa. Ɛwɔ hefa? Ɔse, Me dayɛ mu. Ɛnna Nana Asante mmaa bisaa maame sɛ, Maame, papa yi ɔwɔ ani? Ɔse, Ɛɛ, wo deɛ ɔyɛ sunsum dwuma nti ɔwɔ ani. Ɛnna Nana Asante mmaa maa ɔda sɛ, Yɛnkɔ Nyameam, na sɛ asɛm a meka nte saa a, ɔnkɔdi nse ntia me. Onkoti si nti asɛm a meka nyinaa rɔkɔd no wɔ ahemfie nti naano fiada afrɛ me no na mewɔ ahemfie. Ɛna ɛmaa ɔsɔfo sɔfo kɔ antoa no. Ɛhɛn ɛno mu na ɛmaa me. Mesɛ ɛna ɛmaa ɔsɔfo kɔ antoa. Ɛno nso Nyame asɛm a ɛwɔ Psalm 29 verse 3 ɔse Nyame honhom Nyame nne wɔ nsuo so enti antoa no nyɛ bonsam na ɛyɛɛyɛ Nyame na ɛyɛɛyɛ. Ah, wopa yɛmmie Bible na menkan. Bible na de de na de na Bible wa adwa fa Bible no ma ɔsɔfo no ɔno amie. Sɔfo wa bie Bible na kenkan. Adwa mie ma ɔsɔfo me se fa ma no no mie Psalm 25 na mehwɛ ade. Ah, bie bie Psalm 25 na mehwɛ ade. Number 3. Sɛ Bible se yɛnkɔ nsuo so. Obi aso mie Bible no Psalm 25. Verse Psalm 29 Ah, woka verse 3. 23 afei 25. Psalm Emu deɛ ɛne 29 ɛfa. verse 3. Afei deɛ 29. Oh, sɛdeɛ Sɔfo asɛm deɛ dwen bi woka nkonfuse yɛ yɛpɛ sɛ yɛnya memory verse ne yie. 3. Sɛ sɛ yɛkɔ ɛ. Ɔse Awurade ne wɔ Sɔfo he ne yɛkenkan firi. Psalm 29 verse 3. Okay. Ɔse Awurade nne wɔ nsuo so, Animuonyam Nyankopɔn aprannaa bobom, Awurade. wɔ nsuo bebree so, enti antoa no ɛnyɛ Enti bonsam dea. ɛno kyerɛ dabi Mepakyɛ asɛm o, meba sɔfo twerɛ yi asɛm yi a wokenkan kyerɛ sɛ agyidifoɔ Wo na wokɔ yɛkɔ Nana Asante Nyinaa anim Ah, ɛna dabi yɛsɛ ɔkɔ ɛnyi ɔbɛkɔ m'asɛm anaa me save ɛnyɛ manhyia asɛm ne yɛka m'asɛm a mebu sɛ wobɛka kyerɛ sɛ ɛnyɛ bɔne sɛ yɛkɔ nsuo Yeah, so ɛnyɛ nsuo. yɛka nsuo agyidifoɔ bebree tie ebinom bobɔ dua ɛna mebusa sɛ Twerɛ mu asɛm hefa na ɛma yɛn kwan sɛ Kristofoɔ ɛna woakenkan sɔfo meba yɛbɔ no asuo mu a yɛkɔ kɔmfoɔ hɔ. Yesu na sɛ ɔhɔ no Antoanya kɔmfoɔ ne te hɔ. Dɛn ne ɛde to so? Antoanya kɔmfoɔ ne te hɔ. Antoanya bosofoɔ kɔmfoɔ sɛ tie sɔfo sɔfo ɛnyɛ me ma dwen me producer hɔ na ɔfiri Antoanya wɔ bosomfoɔ. Metumi gyina nsuom yɛ sunsum adeɛ. Aha. Sɛdeɛ Yesu ka kyerɛɛ Moses sɛ ɔnkɔ asuo Nile ho nkɔtwɛn Moses, ɔbɛba ahomakye, ɔnka nkyerɛ no sɛ, Let my people go. Enti Nyame tumi kyerɛ obi a ɔyɛ Sɔfo deɛ sunsum. me mmra, me mmra, me bere no nti, mensan ma wo kwan. Tie me, tie me, tie me, tie me, hwɛ, tie me. Menkaa sɛ meretwa wo so, aka sema mmiɛnsa. Mensan ma wo kyena. Tie me. Sɔfo, n'ano se akrakra, mese nkɔ akra no. Sɔfo nkɔ akra no. Mepa wo kyɛw, gya me kyena. Mese gya me kyena. Hwɛ, aka sema mmiɛnsa, wontumi nka w'asɛm no nyinaa nsi. Wobɛka sɛ ebia yɛabua wo tɛnkye a, ɛkyena bɛtɔ time no aso. Ɛna me nso meka sɛ, Adwuma no a meyɛ no a mede ama me no, ebi wɔ Nkran a mekɔ ba. Papa yi animuonyam ne wɔ anigye a mede ma radio nti, ɛna Fiada no, mebaa a mekaa kyerɛɛ no sɛ nka mɛkɔ Accra, but menkɔ. Sɛnea yɛ sɛ. Monday, meba ha bɛka Ma kyerɛ yɛ kyena, ma yɛ kyena, Dabi, wo sɔfo, sɛ sɔfo, ma yɛ kyena. dwumadie no obi Oo, ma sɔfo akwankyerɛ, sika twitwa, Dabi, ma akwankyerɛ. ma menka asɛm yi kyerɛ wo, yɛante nneɛma bi ase a, yɛwɔ Me brɛ no ayɛ be. ɛna yɛwɔ sɔfodie. Me se, me brɛ no. Enti, Ɛnyɛ boapa yi o. 3 minutes, Wontumi, akasema mmienu. Ɛna me se, ma, mɛma wo kyena. Ante na mate ase ɔde tere eyi maame mate aseɛ bɛ maame ka sɛ papa wei ne yareɛ no ɛyɛ maame yi ɛna mfie 10 ni ɔne papa yi na ada woba tano so kurom kɔbisa tano so pie ne ɛna Lɔwɔ, asɔreba ne ne yere nna wosɔ dɛm hɔ. Ɔno ara papa yi na bɛka kyerɛ me Sɛ 10 years. Pentecost asɔre a ɔka sɛ ɔkɔ no ɔkeka n'anim kyerɛ nyamesom pa ɔde ka Fa mic no ɛ, fa mic no ma no. Sɔfo, me se. Ɛna ɔkasa gu mic no mu. Ɛyɛ sɛ mewɔ yere pa ɔse mbom a bɛma Woyɛ kɔnfoɔ sɛ kɔnfoɔ na wobɔ me meyale anaasɛ mayɛ dɛn? Sɛ wo se metɔ challenge ma wo sɛ wo se wo Wo me nua a ɔdi m'akyie wodii kan de ma de w'asɛm kɔɔ no sɛ me nua no yɛ bayifoɔ enti papa no mpam no mfiri efie hɔ. Mepɛ sɛ papa de n'ani si me nua yi so. Ɛnyɛ papa wɔ yare yɛ no maame o ɔkɔ awɔkye a ɔkɔ awɔkye a etu ɔyɛ no kɔn mu hɔ ɔyɛ adwuma no store wopa mo kɔtɔ na so wopa mo kɔtɔ na so na mo kɔ investigation mimi ni hɔ mo kɔtɔ na so. Sɔfo, yɛntoa so kyerɛ, yɛntoa so kyerɛ, tie me. Sɔfo sɔfo ɛno. Nyame bɛ tua wo ka paa sɛ deɛ onyuma si teɛ. Ɛno sɔfo mame kyerɛ mame kyerɛ sɔfo 0322 Ɔsɔ. Ɛna papa nua ba no wɔ ne sɛ sɛ wɔn ma papa no ɔhwɛ papa no mu a ɔbɛ mu Ɔbaa no ɔbɛyi na wodi ne twɛso nwi na ahotɔ ɛka wobɔ ne dam. Ɔbaa no a wɔtwi ne twɛso nwi ne mmɔtoam de yɛ adwuma no ɛka wobɔ ne dam. Busa tɔnɔ so ntoyɛ abɔnten so. Wotwa ne ɛna boa wo woba ne hɔ woba ne hɔ meyɛ program wɔ Wo ba wɔ busua apu Sɔfo Poku a ɔwɔ USA Wo mene na wɔ hɔ. Program bi wɔ Apu taa. Ɛbantoma. Apu Wɔka kyerɛ taa. ne sɛ wotwa na ama ne na ma ɔbɛ yi. Ei, na wo yale saa. Na wotwa na wotwa. Wo. Wo na wotwa. Mese baabu na okura wo na wotwa mimi twa. Wopa wɔkyerɛ wo papa yi papa yi wokɔ ba wokɔ ba na papa yi akoma ɛte na na akoma ɛte wopa ante na me me kasa evidence wo na mo nsa me nkɔtɔ wɔ so kurom hɔ. Aburokyerefoɔ mo hunu amane o. Ɛne Ɛne ɛyɛ akrafoɔ. Sɔfo kyansɔ ɔtɔso ni kyansɔ ɔde kyansɔ ni na ɛyɛ adwuma. Mese sɔfo wɛ sɛ ɔno ɔse sɛ ɔtɔfo ɔnyɛ kosua ee sɔfo a ɔto kosua sɔfo a ɔbɔ nipa sɔfo a ɔbɔ nipa bosom na ɛbɔ nipa sɔfo bɔ nipa wobɔ me ma yale wobɔ mfie du ni a woka na woyɛ akwankyerɛ no mese wo na na hwan woyɛ afi na woyɛ nyame. kyerɛ me. Nyame yi kyerɛ me ba me nua Nyame yi kyerɛ no. Me me yɛ na me ka yɛ no mo nyi ni. Me me wa. Wo wo te asɔ dɛm a na wate atɔ na wano twa ahuro. Wo wo sa papa yɛ ne aw papa. wo sɔ bɔ me anti wo sɔ bɔ me Wo yɛ ne wo papa. sɔ bɔ me na me akye no nɛ. Wo na yɛ Na me akye no na wo sɛ yɛ assault. Sɛ me na me bɔɔ no a anti na wo sɛ sɛ me na me bɔɔ no a anka mo problem. Wo nti o sɛ me na me bɔɔ no a anka mo problem. Okay. Hello. Ɛde 0322494771 ɛyere sɛ bɛnta 0322494771 hello hello Hello. Pacho wo din? Me pacho, me gyina de Thomas. Me tie o. Eyo, ante yɛ dɛm ase ne adwuma pa mo. Papa no a wɔyɛ ne yere saa no deɛ in fact wanyɛ adeɛ korakorakorakora. Wanyɛ adeɛ. Hwɛ adeɛ a wɔyɛ nyinaa wonim sɛ ɛda n'anim a ɛtwɛn no. Sɛ wo yere koraa na sɛ womfi no anaa wo ba no nso a ɔde wo ma ba wiase no. Okay, 0322494771. Hello. Mesrɛ mo, mesrɛ mo, dede no dɔɔso, dede no dɔɔso. Hmm. Hello. Ọba pa na. Hmm. Sɔfo kafra wate. Kafra kafra. Kafra kafra. Kafra kafra sɔfo kafra kafra mekasa wote kafra. Ɛna woanyɛ adeɛ sɛ woyi wo nsa bɔ dabi dabi tie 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 maame e wasɛm na wode aba na sɛ woyi wo nsa bɔ ɔsɔfo aso no deɛ menka bi ma wo woanyɛ adeɛ hello mpakyɛ wo din yɛnkɔ ɛ wo din yɛbrɛ no ayɛ bedada Blackman yɛnkɔ wo deɛ fa me si full stop mɛsrɛ sɔfo sɛ kyena yɛnyɛ deɛ agya yɛnyɛ honhom mu adwuma sɔfo na ɔse nyame frɛ no nso na yɛnyina hɔ yɛntwɛn na kyena yɛmfa ma no na ɔnkyerɛ deɛ nti a ba baabi a medi ho yaw yɛ papa yi yere asɛm na wode aba asɛm na wode aba ɛna yɛreka na wobɔɔ ɔsɔfo asom ɛna ɔsɔfo nso bɔɔ w'asom a na ɛyɛ ndɛn na ɛyɛ ndɛn. Wanya deɛ wanya deɛ kitikiti paa ah maame wakoma nya no ade paa asɛm no sɛbi nyɛ ntɔkwa na yɛde siesie ɛyɛ ano na yɛde ka wo ne sɔfo yi asɛm. Ok ma ne mpakyɛw ne yɛnkɔ ma ne mpakyɛw ɛna ɔpakyɛw ne yɛnkɔ pakyɛw ne yɛnkɔ Pasombɔ ne ho kyɛw sɛ wiase nyinaa hwɛ na ɔbaa woyi wo nsa de bɔ n'ani soɔ hwɛ ɛnɛ honhom asɛm yɛnim o nea ɛkɔ so honhom yɛnim wo menee sɛ me a yɛ bɔkɔɔ wo mben yɛ ɛsɛ me a ɔhwɛ daabi o sɛdeɛ asɛm yɛ kɛnti wo pakyɛ o sɛdeɛ pakyɛ o wasɛm na wode aba no aso mo yɛ mese wiase nyinaa ɛhyɛ o atitire emu adɔktafoɔ lɔyɛfoɔ yɛn a yɛda mu bie obi ahwɛ o asɛm na wode aba na ɔbɔ besia woyi wo nsa de bɔ ɔsɔfo asom na sɛ ɔsɔfo nso bɔ saa na ɛpakyɛ o Sɛ ma na ɔka na tiefoɔ nyinaa momfa nkyɛ me sɛ ɛnyɛ tiefoɔ na ɔbɔ wɔn asom o. Medase momfa nkyɛ me paa. Mese saa ne ɛpa kyɛ o. Momfa nkyɛ sɔfo fa kyɛ me. Sɔfo yɛ Yesu Kristo ba asase yi so yi ɔfa nneɛma pii mu. Mese ntasuo nyinaa yɛte gu no so yɛn nyinaa yɛtwe n'anim sɛ nea ɔyɛɛ no wanyɛ adeɛ sɔfo fa kyɛ ne yɛnkɔ. Fakyɛ gyaa mu kyɛ. Asombɔ ne ho deɛ fakyɛ. Ɔyɛ ade bi a ɛyɛ very very serious. Ɔsi mɛ kum nipa de yɛ asɔre. Mo fidie yi. Yɛbɛba yɛbɛba so. Mesi akora no ɔbɛwu wɔ asɔre dan mu hɔ no. Recording wɔ hɔ. Recording wɔ hɔ. Mesi yɛbɛba so. Na na mebɔ m'ani kyerɛ wɔn pɛ sɛ wɔtie. Sɛ sɔfo sɔfo obi awu wɔ w'asɔre dɛm. Obi awu wɔ w'asɔre dɛm. Mesi ani dabi. Obi awu wɔ hɔ. Obi awu wɔ hɔ. Sɔfo obi awu wɔ hɔ. Ani dabi yɛbɛtoa so. Mese yɛbɛtoa so. I'm taking legal matters. Right. Sɔfo ne bɛ na yɛ de sɔfo. Ɔtiefoɔ nyinaa ase. Ɔkyerɛ no m'adwuma meyɛ program wɔ Accra de abɔ afɔ. Ahyɛ da bɛn? Yɛmfa hyɛ da bɛn? Yɛmfa hyɛ da bɛn? Yɛ 31st yi nyinaa. Oho! Asɛm wei yɛntumi mfa nkɔ 2021. Woasɔre ba no wohuu no wo werɛ hoɔe? Wohuu papa yi wo werɛ hoɔe? Ɔse sɔfo akwankyerɛ no ate afa no so o, ti sa no yareɛ. Ɛnyɛ me na meka, ɛnyɛ me. Maame o, ante na Nti sɛ na mese. woware o deɛ ɔnyɛ n'akɔ o, sɛ waware bɛɛma na woma no mfeɛ du ni, ɔne wo naada, ɔpapa yi na na pressure, wode ɔkɔtɔ Ebra yɛ me sɔfoɔ. Wode ɔse mfeɛ num, ɔse ne Mafa ba, bro so. na ɔka statement sɛ ne ba no ɛɛ ne last born ɔwɔ 5 years, sɛ ɔmbɛhu me nokorɛ ɛne me nkontompo, momfa ne, ɔma ne fa ne ba no mmra, sɛ ne ba no ba no yɛ 5 years a, meyɛ ntorɔfoɔ, menyɛ asɔre bio. Mate. Nto challenge ma no. O to challenge ma yi. O si dɛ. Yɛ nyɛ ndwen sɛ sɛ ɔsɛ mi na mi yɛ no kunu a yɛ wɔ kwan a yɛ fa so di so. Sɔfo kasa gu mu. Nana Asante ma wɔ hɔ. Ɔnsa ma mi yɛn kɔ yɛ nana no mu nim kwan yɛ fa so. Sɔfo kasa gu mu. Mi kasa gu mu. Enyi wa no. Mepakyɛw hɛ mi se mi se nto challenge wei. Challenge wei mi to no. Challenge baako no yɛ dɛ he? Challenge baako a mi to ma ne sɛ na ɔbaa ne statement sɛ ne ba no that one yɛ 5 years. Mi se ne ba no ɔwɔ ɔkɔ ɛyi ɔkɔ 11 years. Nti ɔde papa yi na 10 years ni. Nti ɛyɛ dɛn na ɔwo ba 5 years? Ɔba kasa 5 years. Nti sɛ ɔde akwa ne ba ɛna ɔkan Morocco ɛdi wɔ hɔ. Sɛ ɔde akwa ne ba na akwa ne yɛ 5 years sɛ mi ni sɔfo biem. Ɛto challenge. The second challenge mi to ni. Ɔsɛ sɛ mi na mi de papa yi ɔpapa no bɛ yɛ adeɛ na etia na etia na. Papa no na ɛka o. Maame obi a soko aka na afa n'adwene no yɛ kasa gu na na n'aso. O sɛ wasɔre ba na ɔyɛ ose yɛ a ɔyɛ ose yɛ o. N sɛ yadeɛ ka obi a mi yɛn ka no kuro yadeɛ ka obi a papa yi oni. Mepatwɔ me din de Afia Henewaa. Wowɔ kurom? Wowɔ kurom? Mepatwɔ me wɔ kurom paa. Me wɔ kurom. M'ani abere. Me wɔ kurom. Mepatwɔ me ne me kunu ɛna ɛwɔ hɔ. Ne yɛ te ɛɛ Tech Kɛntinkorɔno. Kɛntinkorɔno ɛɛ Mister Finger fie. Na me kunu otuu kwan, ɔrebɛtu kwan no, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ seesei ɛhɔnom no na ɛyɛ flat na ɛyɛ hann, ɔntumi nyi so flat no kɔpem sɛ ɔbɛkɔ nti ɔkɔhaa dan wɔ Kwadaso nsuom de maa me ne me mma. Ɛna ɔgyaee hɔ kɔɔ London. Nti ɔkɔɔ London, me kunu de Akwasi Badu nsia. Me kunu no kɔɔ London no bɛyɛ one year ne Ɔno deɛ na ɔfrɛ yɛn daa, ɔfrɛ yɛn anɔpa, awia, anwummerɛ nyinaa na ɔfrɛ yɛn. Enti ɔnyaa one year wɔ hɔ na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔntumi ntena hɔ na ɔbɛsan aba Ghana. Mebisaa no sɛ adɛn na ɔse ɔreba Ghana na ɔhɔnom deɛ ɔntena hɔ. Ɔreba Ghana na wabɛsan akɔ US. Ɛna mese yoo. Ɛna ɔbaeɛ. Mewɔ ha na ɔbaeɛ. Enti ɔbaeɛ no mu ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ US. Ɛna me se adɛn? Ɛna ɔse hɔnom deɛ ɔntumi ntena hɔ, na US na ɔpɛ. Enti me ne no ne me mma nyinaa yɛde mpaebɔ saa ɛna ɔkɔɔ US no. Yɛwɔ mu ara na ɔkɔɔ US. US one year no, na ɔfrɛ me kama, 2 years ɔfrɛ me. Afei ɛkɔ 3 years, 4 years ne yɛnte ne nka. US nso ɔbɛkɔ no, me bra wɔ hɔ, me bra medi n'akyi. Yɛfrɛ no Kwame Apia. Na ɔwɔ Massachusetts, ɔhɔnom na ɔwɔ. Ɛna meka kyerɛɛ me bra sɛ mepa no akyɛw. Me kunu se ɔreba US. Enti mesrɛ no ara ɔmma no mmɛtena ne nkyɛn kɔpem sɛ ɔbɛnya adwuma ayɛ. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ee Afia, ɔhɔnom deɛ ɔwɔ asetra no ɛnte saa o. Na wote hɔ a bills koraa wobɛtua. Ɛna mese, Bra, pagya w'ani hwɛ Nyame anim. Me ne nkwadaa yi, mesrɛ wo adom me. Mepa me bra no akyɛw na me bra nso yoo wate. Ɔbɛma no abɛtena ho. Enti me kun kɔeɛ no, ɔkɔtenaa me bra nkyɛn wɔ US. Na wɔte hɔ te hɔ te hɔ te hɔ te hɔ na afei yɛnte ne nka. Ɛna mefrɛɛ me bra na meka kyerɛɛ no sɛ, ah, na sɛ mefrɛ me kunu a menya no, adɛn? Ɛna ɔsɛ Afia, wo kunu watu. Ɔretu koraa wankra yɛn. Wakɔtena yɛn nkyɛn ha baabi. Na wo kunu, wonim sɛ wakɔfa ɔbaa? Na mese, gbei. Ɔbaa bɛn? Ɛna ɔse wakɔfa ɔbaa nti na ɔmfrɛ wo. Na mese saa a, ɛneɛ bra kɔ no hɔ na kɔka kyerɛ no sɛ yɛfrɛ no nti yɛ a ɔmfa. Me deɛ menim sɛ me bra kɔɛ sɛ wankɔ ɛna me kunu frɛɛ me. Nti ɔfrɛɛ me na ɔka kyerɛɛ me sɛ papers ho ɔden paa nti ne nsa ka papers a ɔbɛba. Ɔkɔnya 20 good years ɛwɔ Massachusetts, US ɔhɔnom. Ɔnyaa 20 years. Nti mewɔ mu a na ɔfrɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔba Ghana na ne nsa ka ne papers. Ansa na ne nsa bɛka papers no, me ne me mma yɛkɔda bɔhyɛ bɔhyɛ ɛkɔyɛ watch night. Yɛbɔ mpaeɛ saa da bi ɛda bɔhyɛ sɛ yɛbɛsi a bɛrima ne nsa bɛka papers. Nyame yɛ adom ne nsa ka papers no ɛna ɔkaa sɛ ɔba Ghana na mesi o mate. Nti. Time a ɔde hyɛɛ me sɛ ɔreba no, na me nso metɔn adeɛ wɔ Kagyetia, mankɔ. Ɛna mete fie na metwɛn bɛrima no sɛ me kunu. Mehuu no akyɛ 20 years. Enti mewɔ hɔ a na kaa bi bɛsi me fie anim. Mehwɛ sɛ bɛrima yi ɛna ɛbɛ na mesi Awurade meda wo ase. Bɛrima yi baeɛ sɛ pɛ, mehwɛ sɛ ɔbaa bi di n'akyi. Na ɔde no abɛwura hɔ nom. Wasɔ ne nsa de no abɛwura me, me dan mu. Ɛna mehwɛ no saa na mesɛ, na ɔbaa yi yɛ ah, ebi a n'adamfo ɔne na efiri hɔ baeɛ. Ɛna agya, me deɛ mema wɔn akonnwa tena so, na mema wɔn nsuo nomoeɛ. Na mebusaa no kwan so. Ɛkwan so no, asɛm a ɔka kyerɛ me ne sɛ, Jane, me medi Jane. Ne ɛɛ eh, girl no deɛ maame no ɔne ne baeɛ nso yɛfrɛ no mama. Jane, me yere mama, mama wo mma ni, wo mma ne wei no mu. Ɔhɔ a na me yam ahye me. Na mese, Ei, ɛdeɛn asɛm na meka wɔ me tirim? Ayɛ dinn na mehwɛ no. Afei ɔbɛgyina hɔ kasakasaeɛ ara, afei deɛ wɔse ɔkɔɔ maame hɔ. Na mese, Yoo, na ɔsaa ne sista no kɔeɛ. Ɔne no kɔeɛ no, mayɛ dinn, kyerɛ sɛ mayɛ basaa, menhu deɛ menyɛ. Adeɛ kyeeɛ ɛna ɔsaa baeɛ. Ɔbaa me fie, ɔne sista no na ɛbaeɛ. Ɔbaeɛ pɛ na ɔse, Jane, yɛ aduane ma mama ni. Na mese, Yoo, mepa no akyɛw, aduane bɛn na ɔbɛdie? Ɛna ɔse ɔbɛdi dɔkono, ɛtew. Sister no ɔyɛ mfantse no ɔse ɔpɛ ɛtew ɛne ntsetsee wa na mese yoo ɛna me gyee sika ɛwɔ bɛɛma no hɔ na mede kɔdii dwa na me bɛyɛɛ aduane kama Bio, me ti wo kunu a watu kwan 20 years de ɔbaa foforɔ aba, ɔba wote hɔ, wo mma no yɛ sɛn? Ɛyɛ nnum. Mma nnum no nyinaa te hɔ. Wonim sɛ wo kunu 20 years bɛɛ deɛ ɔbɛfe w'ano, ɔbɛɛ di akyi, ɔduru hɔ a ɔse, Ɔba no de mama, mama, wo mma ni o, na wo wo yɛ deɛn? Wo deɛ yɛ introduce wo. Wanka, wanka hwee ankyerɛ me, na ɔsɛ ɔsɛ Jane, me yere mama, mama wo mma ni. Nti ɔkae no ma yɛ di. Nti kyɛ sɛ wo deɛ wonyɛ yere? Me deɛ menim. Mama na ɔde ne firi aburokyire bae na ɛyɛ yere. Ne nyina na ate hɔ. Wo san bɛyɛ ntiti, toa so ɛ. Yɛ ntiti ne yɛnkɔ ɛ. Mekɔdi dwa kama meyɛ aduane, meyɛ aduane no. Ɛnna metee bi maa wɔn. Wɔka kyerɛɛ me sɛ aduane no, mma mentete wɔn deɛ, memfa mmom yɛn nyinaa yɛnni. Adwemmɔne a ɛkuta no nti, na mede bom ne yɛn nyinaa yɛdiiɛ. Wo nso woka ho bi? Aane, yɛn nyinaa yɛtoo yɛn nsa na yɛdidiiɛ. Nti yɛdidiiɛ no, ɛnna ɔse ɔbɛsan akɔ. Ɔno deɛ ɔbaeɛ me fie hɔnom deɛ, kyerɛ sɛ ɛhɔ yɛ ayi ma no. Ɛhɔ yɛ dɛn? Ɛhɔ yɛ bɔɔla ma no. Bonsam gyem? Aane, na ɔkɔɔ ɔma, ɔse ɔkɔɔ ɔma, ɛɛ, ne bra hɔ. Ne bra hɔ nso, ɔmaame nso te hɔ bi. A ɔyɛ m'ase. Ɛna agya, wɔne no kɔɔ me bra ɛɛ ne bra hɔ. Adeɛ kyeeɛ, mebɛhwɛ n'anim, bɛhwɛ n'anim, bɛrima no amma. Adeɛ kyee biam na ɔbaeɛ, ɔne sista na ɛbaeɛ. Wɔne ne baeɛ no, ɛna ɔhwɛ fie hɔ saa na ɔse, ah, baabi a nkwadaa yi te deɛ, ɔhɔ nyɛ. Ɛna ɔka kyerɛ, ɔbaa no na ɛka kyerɛ bɛrima no sɛ, baabi a nkwadaa no te deɛ, ɔhɔ nyɛ koraa. Enti bɛrima no nyɛ hɔ yie. Wɔno ara de ne sika rema barima no ɔmfa nsiesie hɔ kama mfa ma nkwadaa no na nkwadaa no nya baabi nte. Na baabi a yɛte no, hɔ no, me na mekɔtɔ prɔto no, sɛ manhu, mekɔtɔɔ nsuo mu prɔto wɔ Tanɔ so na mekɔtɔeɛ. Nsuo tɔ a na ayiri ayɛ dan no ma sɛ dim ne yɛtetɛ mpa so. Tanɔ sofoɔ, mo a motie me, ai, yɛkɔ Mongomongo hɔnom area wɔ hɔ. Ɛna mereka hɔ asɛm no, mo ara monim sɛ nsuo tɔ a, deɛ ɛyɛ wɔ fie hɔ. Nkurɔfoɔ na ɛtumi bɛfa me ne me mma na wɔn de atwa nsuo no de akɔtena anim hɔ. Yɛda kiosk mu ma adeɛ kye. Wɔtumi frɛ bra yi, nkwadaa yi tumi de su frɛ bra yi. Wɔn papa, wɔn bra papa. yi, bɔga. Ɛsiane sɛ nsuo yiri wɔn, wɔtumi ka kyerɛ wɔn sɛ nti sɛ wɔnyɛ dɛn? Nsuo yiri wɔn nti wɔnyɛ dɛn? Wɔn nyinaa ntwa akyire. Berɛ a ne ɛrekɔ aburokyire koraa wɔntumi ankra sɛ wɔne ma maame baeɛ. Wɔntumi anka sɛ ebi a merekɔ. Deɛ mete yɛ ne sɛ ɔkɔ aburokyire no. Nti me ba baeɛ a ɔtɔ so mmienu ɛna sista no frɛ akwadaa no na ɔse ah. Ɛyɛ mama na ɔne ne firi aburokyire baeɛ no. Aburokyire baeɛ no ɛna ɔfrɛ akwadaa no na ɔse ah. Na ɛɛ maame no a mebɛto no wɔ fie hɔ nom no, wodi ɛno no, ɔgye ɔkɔ no ɔgye akwadaa no namba. Na ɔse maame no a mebɛto no wɔ fie hɔ, wodi ɛno no. Ɛna akwadaa no se, na akwadaa no nhu sɛ wɔnka fi sɛ ɔpapa no bɔɔ wɔn ano sɛ mo obiara nka nkyerɛ maame no sɛ ne biribi ne me. Ɛna akwadaa no kae sɛ ɛyɛ me maame no no. Na ɔka kyerɛ no ɔse ei wo maame no no na ɔse ae me maame no no na ɔse ei ebɛrima tiri mu ɔden nti wo maame ne ɛyi maame no na ɔse ae na ɔse fa ne namba ma me ɛna ɔgye me namba firi akwadaa no na ɔfrɛ me na ɔse sista wo deɛ ne Mr. Nsia na me se me kunu no no na ɔse wo kunu no na me se ae nti ɛma sista no bɛpɛ m'asɛm prɛko pɛ. Dabi, woka wo kunu no, deɛ na esii biom? Toa hɔ ma me. Wɔyɛ dinn, afei wɔse mmarima tiri mu ɔden paa na berɛ a na nka nkyerɛ no sɛ. ne yere ne me. Wɔka kyerɛɛ no sɛ. Enti ɛma sista no bɛpɛɛ m'asɛm prɛko pɛ. Wɔka kyerɛɛ no sɛ ɛyɛ ɛɛ ne ɛɛ ne yere na ne yere nua ne me ɛna mehwɛ nkwadaa no. Saa na ɔka kyerɛɛ sista no. Ɛna sista no ka kyerɛɛ me sɛ, ei sista mebɛba Ghana na meba a mebɛ mebɛdi me maame birthday, ne maame te Nkran, mebɛdi me maame birthday nti meba a mɛma woaba hɔ bi. Ɔkae na mese yoo mpakyɛw mate. Ɛdii bɛyɛ 2 weeks ampa ara na ɔfrɛɛ yɛ sɛ yɛ yɛmmra Nkran na waba. Ɛna me ne me mma no kɔɔ hɔ. Nti yɛkɔɔ hɔ no na ɔyii sika 40 million ɛna ɔde maa me sɛ menye na memfa nkɔyɛ adwuma na baabi a me ne nkwadaa no te no ɔhuiɛ no yɛn ho yɛ ne mmɔbɔ na memfa nkɔyɛ adwuma na nkwadaa no nyɛ bi nni. Nti ɛfiri hɔ no sista no pɛɛ m'asɛm ara. Sista de sika no maa me sɛ kim ɛna bɛrima no frɛɛ me ba baako ɛna ɔka kyerɛ no sɛ ɔnyi sika no mfiri me me nsam na momfa sika no mma me na ɔmfa nkɔtua ne school fees. Ɛna akwadaa no deɛ na akwadaa no ɔyɛ akwadaa no na ɛyɛ ma ahomete na mede sika no maa akwadaa no. Nti akyire na bɛrima ɛɛ ɔbaa no nso frɛɛ me mama no ɔfrɛɛ me na ɔse ah sika no so mu yie o na waa wonim na mese sister bra no se sika no ɔmpene. Me kunu se anaa bra no se? Wɔse me kunu se sika no ɔmpene ɛma sika no nwɔ me hɔ nti wama ne ba no agye ɛna ɔse ah sika no nyɛ bɛrima no dea na ɛyɛ ɔno ara papa a mayɛ ama no ɛna ɔde ɛkyɛ me sɛ memfa ɛmfa nkɔyɛ adwuma nti menyi mfiri akwadaa no nsam ɛna megyeeɛ na medaa no ase. Saa tam nso ne yɛte kaa mu a yɛrekɔ me ba baako hɔ wɔ Nkran. So ɔno ka kyerɛɛ sɛ yɛmmra Kumase. Adeɛ nso asa. Ɛna me ba no se daabi, ɔbɛkɔ akɔpɛ n'adamfo bi hɔ ama yɛn ama yɛada. Nti adeɛ kyeeɛ ne yɛbaeɛ. Yɛante nsa no, yɛte yɛn sɛ wasan akɔ. Ankyɛ na barima no san baa Ghana. Bɛɛma no baa Ghana no sɛ na wabɛfa akwadaa 20 years wakɔfa akwadaa 20 years na ɔne ne te wasoa wakɔ ha dan flat ama akwadaa no asiesie mu nti ɔbaeɛ no ɔso wɔba na wabɛhwɛ nkwadaa no wakɔ wɔbaeɛ no ɔba fie 2 days pɛ ɔba wɔn so ɔba wawia wɔba a kyɛ sɛ ohun asɛ kakae bi ɛna ɛkye no wɔnyɛ hu na ne ho wɔ so sei wɔn pɛ sɛ me ho koraa bɛka no. Nti yɛ a na mehwɛ ne din, mehwɛ ne din. Nti 2 days ɛna ɔbaa fie hɔ ɛna ɔkɔɛ. Sɛ na ɔne girl no te Asokwa nso wobusa no ɔsɛ ɔwɔ ne bra hɔ. Nti me ma no yɛn a ɔse daa. Nti baabi a wote yi nti wo meyɛ hu. Wɔse me wɔ me bra Kwabena hɔ, me wɔ me bra Kwabena hɔ. Nso sɛ wɔ boa wakɔ han dan wɔ Asokwa ɛna ɔne akwadaa no tim. Wɔkɔ koraa wankraeɛ ɛna ɔkɔɔyɛ. Wɔkɔe na nkwadaa no frɛɛ na wɔse aa ɔwɔ aburokyire. Na me se brɛ yi ne tiri mu ɔden paa o. Ankyɛ ɛna ɔsaa baayɛ. Wɔbaayɛ no sɛ akwadaa no yɛse doctor se wɔma no aduro ama no anom. Na aduro no a wɔde ma no gye sɛ ɔne bɛrima no hyia ansa na wayɛ dɛn aduro no atumi ayɛ adwuma nti gye sɛ bɛrima no ɔne no hyia. Ɛna ɔfrɛ akwadaa no frɛ bɛrima no sɛ ɔmmra Ghana. Ɛna ɔfrɛɛ no, nti ɔfrɛɛ no na wɔbaeɛ ɔse ɔyare, ɔboa nyɛ yadeɛ na ɔde baeɛ, deɛn no nti na ɔbaeɛ sɛ ɔne no bɛhyia na ɔne no ayɛ. Ne yam ba 20 years a ɔde ba no. Wɔne no te sɛsi a mekasa nyinaa, wɔne girl no yɛfrɛ no Ernestina. Okay, kɛgye gu kɛgye gu. Wɔne girl no na ɛte wɔ Asokwa. Na biribiara nyɛ me ya sɛ bɛrima yi bɛkɔ na menyem 4 months, bɛrima yi de me kɔ Asokwa doctor bi hɔ kɔka kyerɛ doctor no, ɔka kyerɛ me sɛ si a masi ayɛ mmerɛ no wɔkɔ no onim deɛ ɛbɛsi nti ɔde me kɔma doctor no ama no ahwɛ me yie si ɛbɛsi a ɔbɛmema me nnuro na me nyinsɛn no si ɛbɛsi a menyare nti wɔgya me wɔkɔ a na kyerɛ sɛ n'ani nni n'akyi bio na me so yio na ɔde me kɔɔɛ mete m'ani pɛ na me ho mogya ɛne na me ho wama ɛyi ɛɛ doctor no atu me nyinsɛn no agu. Ɛna me frɛ bɛrima na meka kyerɛ sɛ ei bra na deɛ ne wayɛ me na ɔse ae nkwadaa no bobɔ so ampa nso me ma no nso bobɔ so nti ɔka no ɔse daabi wohu sɛ nkwadaa no si te nkwadaa no bobɔ so nti na mekɔ yɛɛ saa nti nyɛ bibia me so me pa wɔ me brɛ pa nsa na menya me ba panyin no. Wahu ne Nyame yɛ adom a nkwadaa no bobɔ bɔ so saa bɛ yɛ tu me nyinsɛn ato agu na bibiaa nyɛ me ya sɛ wo gay yi ka sɛ kim ne waba gay yi ka ya ne waba wo ba nso a wo na yi hwɛ nkwadaa no baabi a wɔn te wo nfrɛ nkwadaa no yɛbɛhu asɛ wo kɔ ɛnɛ ne eh, 2 weeks asɛ 3 weeks me wɔ asɔre saa na me bra frɛ me ɛna ɔse afia wo kunu afrɛ me. Na sɛ wo kunu aba na wammɔ me amanneɛ? Na mese, Ee, Kwadwo. Ɛɛ, berɛ no, wɔse waba na ɔwɔ Kofoɔdua, wɔreyɛ adeɛ wɔ hɔ. Na ɔse, Daabi. Wafrɛ me sɛ yɛnhyia wɔ wo fie, me ne m'abusuafoɔ nyinaa nhyia wɔ wo fie, na wɔ, ɔne wo bɛka asɛm. Na mese, Saa? Yoo, ɛnneɛ mate. Enti Maame Yampɔn koraa na me, na mediri mmirika. Me nso mefrɛɛ me nana, deɛ ɔdii me papa adeɛ. Ɛna mefrɛɛ no na mese, Sei na barima no de abɛdaa yɛn o, enti saa na ɛteɛ deɛ ɛnneɛ bra. Ɛna ɔno nso baabi a ɔte koraa kwan wa, nso ɔde mmirika mmirika na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ ne kasa mu nyinaa ne sɛ ɔreba ɔne ne wɔfa ɛna maame bi, maame no koraa mennim wɔ n'abusua no mu, ɛne maame bi na ɔne ne baeɛ. Ɔne ne baeɛ a, asɛm a ɔka ne sɛ, wɔn ba aba abɛsum me. Wɔn bɛsum me na wɔabɛgyaa me. Ɛnna me nana no, me wɔfa no bisaa no sɛ, Na wɔba yi, deɛn na wayɛ wo a enti woba aba abɛgyaa no? Ɛnna ɔse, ne wɔfa no, ɔno deɛ, barima no koraa deɛ ɔnkasa, ne wɔfa no na ɛkasa. Ne wɔfa no se, ɔno deɛ, wɔ, ayi, ɔse ɔnni, ɔntumi ne me ntena, na mmom no ɔbɛyɛ dɛn, ɔregyaa me. Ɛnna me wɔfa no se, Woregyaa ɔbaa no, deɛ ɔwɔ aburokyire no, woyɛɛ ne ho adeɛ? Ɔse, Aane. Ɛnna ɔse, Woyɛɛ ne ho adeɛ? Wobɛbɔɔ wo yere no amaneɛ sɛ woreyɛ ɔbaa foforɔ ho adeɛ? Ɔse, Daabi. Ɛnna ɔse, Ne pata no, pata no. Ɛnna wɔfrɛ no, wɔbisaa me sɛ, Bɛgye sɛn? Na mese, Mɛgye 100 million, mpata no. Ɛnna ɔse, wɔ, wɔkɔ agyina, ɛnna ɔse wɔnya, wɔbɛnya mu half. Na ɔde mu half maa me. Enti ɔyɛ na me, me wɔfa de ka kyerɛɛ no sɛ, seesei sika no a ɔde ba no, sɛ ɔnim sɛ ɛnso ɛ, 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 nsum no a, Wɔnsɔre nkɔ kɔpem sɛ wɔbɛboa wɔn ama sika no ayɛ pɛpɛɛpɛ ansa na wɔde aba. Na mete hɔ saa na mese daabi, mente aseɛ. Mede bɛba abɛda ntenaa no mo because bɛrima no wabu me kwasea, wama matu me nyinsɛn agu. Bɛrima yi faa me na me me mekɔ me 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 ne doctor bi na ɛyɛ adwuma. Bɛrima yi ka kyerɛ me sɛ mekɔ morning a na ebi edu me so nnawɔtwe bi yɛ running shift. Ɛdu evening sɛ mekɔ evening a, bɛrima bi bɛba abɛkasa wɔ hɔ saa sɛ wɔmpene ma menkɔ night na ɔbaa a ɔware deɛ ɔnkɔ night. Bɛrima no nso ɔmpene ma menkɔ night. Nti da bi ɔbɛkasa saa ɔbɛkasa wɔ hɔ ɛna dɔkta no ɛyɛ na hero dɔkta yɛfrɛ no dɔkta Boateng Ofori kurom ɛna dɔkta no se ɔne ɔntumi ɛne me nyɛ adwuma biem na ɔtwerɛ lɛtɛ maa me sɛ menye. Megyee kɔeɛ a, wɔse memfa me baage koraa, na metam me baage. Nti mebuee lɛtɛ no mu, na ɛyɛ sɛ dɔkta no ayi me adi. Mekɔpaa no akyɛw sɛ deɛn koraa, wɔse daabi, wɔn deɛ n'adwuma mu hɔnom yɛmfa awaresɛm mma hɔ. Sɛ da biara na barima no abɛdidi m'atɛm, na barima bɛ, ɔno deɛ n'adwuma mu deɛ, ɔno na ɔde n'adwuma, ɛyɛ private hospital, ɛnyɛ ɛyɛ government, ɛno deɛ ɔntumi, nti menkɔ. Na mekɔka kyerɛɛ barima yi sɛ, seesei dɔkta yi, wayi me adi, mete fie. Enti na me sista bi tɔn aduane wɔ Kajeti, yɛfrɛ no Maame Panyin, wawu, waka baabi. Na mekɔboa me sista no. Matɔn aduane no saa bɛsi nnɛ. Frikofoɔ ne yɛpam me, KMAfoɔ ne yɛde abaa ɛboro me, na m'aduane rehwie gu, na merepagya, na merete hwe, na mete awiam na awia rehye me. Barima no firi abɔkyire bae, ɔse mabɔ aberewa nti wɔmpɛ me. Ne wɔfa no ka kyerɛɛ barima no sɛ, yɛ fie no a ɔreba abɛgya me, ɔka kyerɛɛ, me wɔfa no ka kyerɛɛ yɛ sɛ, Wɔn deɛ, ɔpɛ deɛ ɔbɛtumi ne no awo ɛnnɛ, ɔbɛtumi ne no awo, ɔpɛ akwadaa a ɔbɛtumi ne no awo, na me deɛ, seesei deɛ matwa awoɔ, mabɔ aberewa nti wɔmpɛ me. Nti me wɔfa no busa sɛ, ɛdeɛ bɔne paa na akwadaa yi, me wɔfa si de ayɛ wo a wose kyenkyena a wogyaa no, akwadaa yi, woama no atena ase saa 25 good years, afei na wobɛka kyerɛ no sɛ wogyaa no. Metena ase memfa bɛrima da. Mete hɔ retwɛn me kunu sɛ me kunu watu kwan nti sɛ ebesi a ɔba abɛboa me ne me mma. Hwɛ ɔbaeɛ a hwɛ, awaregyaeɛ ɛna ɔde taatoɔ sɛ ɔba abɛgyaa me. Menyɛɛ bɛrima no hwee, mennim deɛ mayɛ no. Matɔn adeɛ saa, atɔn adeɛ, atɔn, atɔn, atɔn. Mesɔre anadwo one o'clock na makɔnoa aduane atɔn. Bɛrima yi tuu kwa wɔ just one cedi kura wɔn bi da. School fees wɔde bɛba o, wɔde firi me maame so na wɔde kɔ mpapa so. Wɔbɛdi atam saa di me nso atam saa. Ai, eh, nkurasefoɔ, nkurasefoɔ. Na me se ah, nti wobɛfaa me no, me wobɛfaa me Kumasi o. Nkurase ni deɛ ɔnyɛ nipa. Bɛrima yi tumi didi m'atam saa, da bi ɔdidi m'atam saa sɛ meyɛ kurase ni, me ho fi. Ɔbaa a wo ne no awo mmamu num akɔto me nyinsɛn baako so agu nkansia. Ɛnɛ wo wɔfa gyina hɔ ka kyerɛ wɔfa nyame kyɛ wɔfa nyame kyɛ wɔfa nyame kyɛ ka kyerɛ me sɛ wɔpɛ deɛ ɔbɛtumi ne no awo na nkwadaa no a me ne no awo deɛ ɛnyɛ ne mma ɛnyɛ ne mogya wo mɛpɛ nkwadaa no baabi a wɔte mpo wonya ba wɔ sɛ kim Wokɔ koraa wonkra. Wo deɛ woba koraa yi one cedi koraa to hɔ sei sɛ yɛmfa ntɔ aduane nni. 25 years a wogyaa me hɔ, mahwɛ nkwadaa yi ara, wo deɛ wo so wotua school fees, na nkwadaa no wɔn anidi wɔn bɛyɛ dɛ na wɔn akɔ school, nkwadaa no anidi wɔn bɛyɛ dɛ na wɔn akɔ school, nsia, nkwadaa no wɔn anidi wɔn bɛyɛ dɛ na wɔn akɔ school, wo maame, mebɛfa wo maame kɔtenae, me papa wuiɛ, wo maame ka kyerɛ me sɛ ɔnim me. Wo maame ka kyerɛ me sɛ ɔnim me. Mama na ɔnim no fisɛ mama da bi ɔbrɛ no 20 million. Nti mama na ɔnim no, me deɛ wɔnim me. Nti me papa wuiɛ, abusuani biara mɛyie no ase. Busuani biara mɛyɛ ase. Papa a wɔne me awa tete me ade me akɔ Central International School, makɔ Kɔnɔngo Odumase Secondary School, makɔ Pɔle ɛne dɔkta bi akɔyɛ adwuma. Papa wabrɛ no mu awie mu ayɛ me saa. Papa no wuiɛ, busuani biara nsi aseɛ. Busuani bi ansi ase. Me kunu tumi tɛste me sɛ ɔwɔ aburokyire, nso ɔhyɛ asokwa ne ɔbaa na ɛte asokwa. Ɛma no chop money de no kɔsi sport ma no didi na wo ma ɛda kɔm. Nsuo tumi tɔ ne yɛgyinagyina mpa so. Nkurɔfoɔ na ɛba hɔ na wɔn abɛyiyi afiri ɛdan mu hɔ. Ne nyinaa wohu. Yɛfrɛ wo koraa wo se wo deɛ mfa ho. Nti nsia deɛ woyɛ ɛyɛ. Ɛyɛ. Wo mma a wawo nkwadaa num, wofrɛ wɔn koraa mu sɛ wɔn sɛ wɔn ho te sɛn. Ɔbaa ho nti akwadaa 20 years wo yam ba ɔtɔ so nnan 20 years nti akwadaa 20 years ho nti wote hɔ nom wotumi kɔ akwadaa ne maame kurom ɛkɔma ne sika ɛne ne nua baa kɔma ne sika wo ma wawo wɔn de wɔn wɔn sika ntɔ aduane nni school fees na ade bɛba koraa nso na wode asi wei so na wode asi wei wo wɔfa so na wode asi wo nua wei so na wode asi wo nua wei so atiefoɔ masɛm nyinaa nie. M'asɛm nyinaa nie, na bɛrima no wabu me kwasea, bu me kwasea paa, wato me yam bɛɛ tu agu sɛ akɔwale akwadaa ketewa so ɔpɛ ba. Yes. Bere a maame no ka kyerɛ me sɛ watare ano, ɔsɛ ɔde padlock watare ano sei panyɛ super glue na ade tare adaa. 20 bɛn me bɛn me bɛn me. Lumba se daddy Lumba ɔse wanyi wanyi na yɛ a Teresa ti bɛma watu kwan 25 years oyere te hɔ ti wanyi na yɛ a na se dani wokɔ wɔ fie sɛn. Ɔkɔ 60 years. Nti 60. 60 years. Na ɔkɔfa 20 years a ɔse wɔwale no. Ɛyɛ pɛgɛti ba na. Dɛn nti na ɔkɔfa 60 minus 20 koraa yɛbɛnya 40. Purgative nti mmarima no se keteesia no pra wɔn yam. Nti mebisa sɛ dɛn nti na Agya Kwesi Badu nsia a wɔ USA na wagya wo yere se wɔ 25 years waste of time waste of time wokɔ no sɛ na ɔwɔ 20 years ɛna watena se 25 years aka ho a calculate na hwɛ man oh pause bɛkye no menopause ɛkye no wagye ɔba no si hɔ ara baabi a me yam hyee me sɛ wotumi nya akokoduro de yere foforɔ baa wo yere fie na afei wabɛkyerɛ wo mma sɛ me mma ɔba no te hɔ o me mma mo maame nie te wo yere no so ɔyɛ dɛn house girl Watchman, Anaasɛ ɔyɛ dɛn? Bɛma yi ano ma me. Agya Kwesi Badu Nsia, Sɛ maame yi se wɔgye wo 10,000 billion cedis koraa a, ɔgye sɛ ɔde wo. Me, nea meka ne sɛ, sɛ wompɛ ɔbaa no a, nwesi no time. 25 years, wonim wɔ w'akoma mu sɛ wompɛ no. Enti na wofa wei na wagya si hɔ no a, na wagya no kwan. Saa berɛ no, ebia nka ɔbɛnya obi ama no asɔ ne mu. Afei a wabɔ aberewa no, wo nso wompɛ aberewa? Ade no yɛ mmerewa dea. Adeɛ tɔnga no ayɛ aberewa, aberewa tɔnga. Wopɛ nketeesia tɔnga, you lie bad. You lie bad. Agya, mese you lie bad. Nyɛ sɛ sika a yɛbɛ damages a wakɔtam 15,000 Ghana cedis ɛbɛ ma ɔbaa a watena ase 25 good years atena ase ɛde super glue hii feelings yi ara yɛ a wonte dɛ anaa. Sɛ agya me kunu no no. Dabi dabi wonte dɛ. Mete dɛ paa na Nti wote dɛ a woyɛ dɛn. Mempɛ sɛ bɛrima bi abɛhu me. Mese wote dɛ a woyɛ dɛn sɛ wokɔ yi wɔmfrɛ wo mama wɔ hɔ afei akwadaa yi wɔ hɔ akwadaa wesoa wote dɛ wonya atenka sɛ ah ɛnɛ deɛ mafe me kura yɛ a woyɛ dɛn. Me deɛ Nyame ne nokorɛ no adwuma a meyɛ nti mempɛ sɛ mɛnya feelings bi wɔ si a bɛɛma feelings bi. Ah, woyɛ dɛn na wonya feeling? Feeling ne deɛ Nyame na ɛde ma. Ka nokorɛ ka nokorɛ. Feeling ɛtɔ da a wɔda wo so mia na miamia so bi ah mafe me kuro. Ɛnɛ deɛ awɔ de me. Meka nokorɛ. Hwan na ɛnya feeling? Na nkyɛ sɛ ebia megye sɛ mewɔ duro. Wote dɛ? Ɛtɔ da a ɛtumi ɛna mese nti wote da a yɛ a woyɛ dɛn? Wofrɛ no a na abɔ mu ara krin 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 na abɛɛle asi. Ɔde ama voice mail. Yɛ a woyɛ dɛn? Agya meyɛ a na ma agya maka me tiri asi hɔ na mabɔ me mpaeɛ na mada. Dɛn na Because dɛ koraa hwan na ɛwɔ hɔ? Dɛn na ɛhyɛɛ wo nkuran 25 years Sɛ me ne na wonya wo ne no deɛ wɔ mma but da edi kan a nka ɔkɔɔ 20 years afei na ɔreba ɔreba ɔde ɔbaa foforɔ di n'akyi abɛka ne fie sɛ me mma mo maame ne mama a ɔfiri US adɛn nti na wammusa bɛrima no sɛ ah na me meyɛ wo deɛn? Dɛn ntia? Na wote hɔ ɛna ɔyɛ introduction sɛ nkwadaa mo maame ni. Woantumi anka hwee na kyerɛ sɛ yɛn mmaa no nso yɛfoa mmarima no so sɛ wɔn ni bɔne. Dɛn na wokaa saa berɛ no? Ante na bɛrima no bɔɔ n'ani kyerɛɛ me sɛ. Ɔbɔ n'ani? Ɔbɔ n'ani kyerɛɛ me sɛ, sɛ mema ɔbaa no hu sɛ ne yere ne me a, wɔkɔ a, deɛ ɔbɛyɛ no. Na wote anibu ase? Woatena ase 20 years ka wo ba fie koraa di kan koraa anaa na ɔne wo akeka asie sɛ me yere meba a mede obi reba o nti wo deɛ bɔkɔɔ ɔne wo keka sie. Mepakyɛ wanka biribi ankyerɛ me saa. Nti sɛ bɛrima bɔ n'ani a ɛkyerɛ sɛn? Wɔbɔ n'ani ma me pie no ɔka kyerɛ wɔbɔɔ me ne me mma no nyinaa ano sɛ ma ma ɛɛ sista no nhu sɛ ne biribi ne me na ɔhu sɛ ne biribi ne me a wɔne no kɔ a ɛyɛ haw because wɔde ne paper akɔva no. Enti ɔkaa me so mepɛ no yie sɛ ɛbɛsi ɔbɛtumi abɛhwɛ me mma no yie ama me because me mabrɛ madi paa brɛ matom adeɛ abrɛ me wiase a mebaayɛ mabrɛ nti mempɛ sɛ me mma so bɛbrɛ saa me mma bɛsɔfa saa mempɛ sɛ me mma bɛsɔfa saa sɛ mesi brɛ no mempɛ sɛ me ba biara so bɛsɔfa. Okay nti mehwɛ 20 years wabɔ n'ani ɔba se yie me kunu kɔe ɔnyaa nkrataa o ɔse nkrataa nti na waware mama ah me ma no nti menka m'ano ntom ɛ sɛ ɔne ɔbaa no kɔ a na ɔtwa ne ho san ba wo hɔ anaa 20 years watare adeɛ ano wonte dɛ ɛno so wanyɛ ɔho adwuma ɛna ɔgyaa hɔ kɔe. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔde ɔbaa no rekɔ ɔne ɔbaa no rekɔ na ɔkɔ a ɛnkyɛ ɔbɛba ɔbɛba na me si yoo mate sɛ wɔbaeɛ no wɔfa wɔne ɔbaa no ɛba Ghana no wɔdi ka afa saa small girl no eti ɔbaa me hɔ no anadwo na ɔbaa anadwo ɛna ɔfrɛ sɛ wɔɔba eti me so mayɛ ready sɛ agya me kunu ba eti deɛ mu yɛ sɛ me ba no me ba ne wɔne me ba no nyinaa na efiri Nkran baeɛ. Afei mebisaa sɛ, Wo papa wɔ he? Wɔse, Daa deɛ, wɔkɔ. Na mese, Wɔkɔ he? Ɛna ɔse, Wɔso wɔn mma fie, nti wɔkɔ. Na mese, Anadwo wɔkɔ he? Na ɔso, sɛ na wahan dan flat ama saa Ernestina no. Nti Ernestina no wu nti na sɛ wɔbaeɛ. Ernestina no ka sɛ ne ti yɛ ne ya sɛ kim. Na bra no di mmirika aburokye, ɔkɔ aburokye te sɛ aha ne Nkran. Aha ne Nkran, da biara, wɔn deɛ wɔnyɛ sika na wɔyi su. Aha ne Nkran, ne mma koraa wɔmfii wɔn. Ɔso ɔtua school fees. Eno hene wa? Me no baabi a meredi yaw. Papa yi bae wo se nkrataa nti. Anyem biara wo bɔ ɔpanin bi amaneɛ sɛ ah me kunu a watu kwan 20 years ɔbaeɛ a ɔbaa foforɔ di n'akyi ɔse me deɛ meyɛ ne yere nua o anaasɛ meyɛ nkwadaa no maame nua ɛna mehwɛ wɔkye man me na mehwɛ mma no deɛ wabɛyɛ ni panin bɛn na wo gyee ne hɔ eh, afutuo. Mepaakyɛw ante naa. Saa time na me papa nwui na me papa te ase. Enti ɛyɛɛ saa no mefrɛ me papa ka kyerɛ no sɛ papa sei ɛna Sei ne deɛ he? Meka kyerɛ me papa sɛ nsia ɛde ɔbaa aba me fie sɛ ne yere no no. Enti me papa ka kyerɛ no sɛ ei ɛde asɛm na woka yi? Afie na mese papa wɔse ne yere no. Enti me papa koraa de ɔde bɛrima no ho yaw. Ɛna ɔdi ɔda yare mpa mu nyinaa na ɔbɔ bɛrima no din. Ɔde ne ho yaw hyɛ ne tirim ɛna ɔde wuiɛ. Abotire wei wo nya ne sɛ bɛrima a me ne no te yɛhwɛ sisi a no wakɔfa aketesia sese mama no a ɔmaa no pepa a ɔse pepa nti ka wano to mu no wagya mama no wɔ US hɔ na wasa bɛfa 20 years ne yam ba. Mo ba panin wɔ mfie sɛn? Me ba panin bɛwɔ 30. Ɛna wakɔfa 20 years. Ti kyerɛ sɛ ne ka akyire koraa. Ne ka akyire ɔtɔ so ɛnan. Ne ne mma a ɔtɔ so nan. Ɛnan. Ɛna ɛne ne yere foforɔ yɛ pɛ. Ne ba mepaakyɛ o na ɔ ɔyi ne step father wui ɛna ɔne ɔbaa no firi aburokyire baeɛ nti wɔn baeɛ no na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ ma me me deɛ ma me ma ayie no bi nti wɔmaa me me ma no ɛbae sɛ wɔkɔ wɔkɔ pɛ hotel baabi ama nkwadaa no ada me me deɛ ɔse ma Ne nsa ayi no ase. Ɛhɛn nti nkwadaa no kɔeɛ no na deɛ ɔtɔ so mmienu no ɔ barima na ɛdi kan ɔbaa na ɛtɔ so mmienu nti deɛ ɔtɔ so mmienu no ɛna ɔhuu sɛ ɔpapa ɛka ɔbaa tim ɛna ɔkɔɛ no ɔpapa si kɔɛ ɛna ɔkɔɔ gɛɛ no so na ɔse maame ɛdeɛ na wapɛ na ɔkaa no mu ɛna ɔbusa sɛ na woso ne wan gɛɛ no se woso ne wan ɛna ɔse me papa no no Ɛdeɛn na wopɛ no hɔ? Ɛhɔ deɛ ɛhu yɛn sɛ wɔn nso wɔn hu yɛn ne sɛ berɛ yi di mirika na wɔtwe bɛt me ba no hyem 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 na wɔbobɔ me ba no akwadaa nso wɔn nim nnamafo abe wɔhyɛ hill na wɔawɔ akwadaa no ato atwe ɛna akwadaa no si ne sisi wɔawɔ wɔde bɛt atwitwa no sɛ ade nti na obu saa akwadaa no a ɔno me ba no kyɛn ne panyin no sɛ wɔpɛ deɛ wɔ papa kaa mu no nti Bɛɛma ne kunu no se wɔnte aseɛ sɛ wɔbisa akwadaa no saa na wɔabo ne ba no apirapira no. Wɔn a wɔkɔ ayie no nyinaa, ne nuanom nyinaa nim. Ne nuanom nyinaa nim saa kesi wei a meka. Enti Agya Badu Nsia abusuafoɔ nom se ɛnɛ ɔpanin Badu se ɔpɛ aketeesia, wayɛ aberewa, ne wɔfa. Ne wɔfa. Mmaa wɔ fie hɔ. Ne wɔfa. Wɔn abusua no mmaa wɔ mu. Bakyɛw sɛ. Mmaa wɔ abusua no mu. Mmaa wɔ mu paa. Okay, nti ɛno deɛ ɛnyɛ den. Ne wɔfa. Nti seesei wo kunu Kwasi Badu Nsia, wohwɛ a ɔwɔ US anaa ɔkɔ America? Me pakyɛw menim, o ɛɛ wɔ texting me message sɛ who is Jane, who is Jane, ɛnneɛ wɔyɛ a na wafrɛ me who is Jane, na ɔde America ɛyi ɛɛ foreign number na ɔde ɛtɛste me. Enti me koraa no, yɛ a na mibisa me ho sɛ, 'Ah, na bere yi wɔkɔ anaa? Wɔkɔ anaa? Ɛyɛ me sɛ wɔkɔ na wɔde saa ayi wei sei. Enti mehyɛ da kɔ me ba baako hɔ na ɔse, wei no, obetumi de atɛste, ɔbɛ, wɔwɔ Ghana ha koraa a, obetumi de Na aburokyire wonim ha. Jane bi? Pakyɛ ɔse. So so obisa sɛ who is Jane? Ae. Wonim Jane bi? Wɔse who is Jane? Mɛhwɛ number no. Anaa wo de Jane? Me me de Jane. Ah, kyɛ sɛ wo frɛ no sɛ who is Jane, kyɛ sɛ wo kwan so ne Jane, kyɛ sɛ onim 25 years ɛna wada paa ni. Who is Jane? Ante hene wa, asɛm ketewa bi na mebusa wo. Wo kunu aba sɛ obegyaa wo 15,000 Ghana cedis. Wobɛgye anaa wonnye? Mepakyɛw mennye da. Kama no nti deɛ nti a wo so wonnye. Mennye da. Mennye saa sika no. Me ma wobɛbu me kwasea ɛfiri sɛ wo tam a wofaa me no na wonni bi. Wonni kaprɛ koraa hyɛ wo bɔtɔm. Menoa aduane na mede ama woadi. Na menoa aduane, me mekɔbrɛ na manoa aduane mede asi hɔ ama woadi. Woamma me twɔpo ani da. Mewoo me ba panyin ɛkɔsi ketewa si, wofira me ntoma da. Woamfira me ntoma da, menim sɛ wonni bi. Menim sɛ wonni bi, nti woamfira me ntoma da na ɛha me, fi sɛ menim sɛ dabi dabi ɛbɛyɛ yie. Ɛnɛ makatua ni, ɛnɛ m'aseda ni, m'aseda ni. Wotumi de nneɛma efiri aburokyire, nneɛma deɛ ma na ɔde bɛsi me me fie anim na wayi wo ba kak wo ba deɛ kakraa bi asi hɔ na watu kaa slippers koraa woamma me bi da. Wo tirim ɔden ankasa bra, wo tirim ɔden. Nyame bɛbusa wo ne wɔfa no nyinaa. Nyame bɛbusa wɔfa Nyame kyɛ. Nyame bɛbusa wo sɛ wo wɔ ba baa obi de bi bɛyɛ ne wo nana nkansoa nyinaa obi de bi bɛyɛ wo. Wɔfa Nyame kyɛ. Wate? Wɔfa Nyame kyɛ. Mehu awɛ deɛ meyɛ wɔ. Me korɔkorɔ te sɛ me papa bi a mahu no. Me korɔkorɔ wo paa wɔfa Nyame kyɛ. Ɛnɛ mase da ni. Wo nua baa no a ɔyɛ m'ase akosua twumaa wofiri twɛdeɛ mo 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 fa nso firi bɛtem kɔ akosua twumaa wohu me a wotumi ka kyɛm sɛ dabi ɛbɛyɛ yie ɛnɛ m'ase da ni wo so wonim me me papa wura mede nsa brɛ wo so wonim me baabi ada wonim me wonim afia na me ne wo na ɛte me fie woda mpa so na meda fam. Metumi tu amika, meyɛ adwuma na medi mika na madi dwa. Mese mede brɛ m'ase. Obiara nim sɛ me maame ne wo. Kagye tie, obiara nim sɛ me maame ne wo. Wɔn nim sɛ m'ase ne wo. Ɛnɛ m'ase da ni, meda wo ase. Meda wo ase, Nyame nhyira wo paa. Akosua Atwiwa, wo ne w'asefoɔ nyinaa, Nyame nhyira mo. Nyame nhyira mo paa, mo. Nyame nhyira mo. Wate? paa te sɛ Ante Afie Ahenewa a, ɛm sɛ nka Ghana yɛ mmerɛ o. Mebisa me ho, mmaa yɛn mu dodoɔ sɛn na yɛbɛtumi anya aboterɛ na yɛ kunu de ɔbaa foforɔ abɛwura fie na wote hɔ ɔse me mma mo maame nie o na yɛ maame no deɛ ɔyɛ hwan wɔkye mae Mma dodoɔ sɛn? Mma bi wɔ hɔ koraa wɔn nhu wɔn kununom mpena koraa wɔn reko na yɛde yere foforɔ abɛwura me me fie na mayɛ dinn sɛ nsuo nwunu. Sɛ wakoto, maame yi din yɛ sɛ wakoto. Mma yɛn mu dodoɔ sɛn na nea maame yi yɛeɛ yi yɛbɛtumi ayɛ? Yɛwura Kwasi Badu Nsia, yɛawoso w'ahoma no awoso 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 awoso. Woayɛ w'adwene sɛ womfa ho? Woayɛ w'adwen sɛ womfa etuo too yɛn grenade na ekuta yɛn. Hwɛ yɛmma justice nyɛ adwuma. Me me nkyekyere wo sɛ wompa wo yere akyenkyene awaa no o. Na mmom no nea ɛsɛ no no deɛ ɛsɛ Kaesare no na wode ama Kaesare. 25 good years woatare adeɛ no ano. Abaa pori wei koraa wɔntumi nyɛ bi noa wɔ bere. Ɔbaa sima se mete hɔ retwɛn wo. Wompɛ no a, ka twitwa so ntɛmntɛm na ɔnkɔ ne baabi. Wo nso woma no 150. Eno, sɛn na wobɛgye? Megye 1 billion. Oh, saa? 100,000 Ghana cedis. Plus efie no a wasi no, ɔmmɛfa ne mma no nkɔtena mu. Es, efie no ɔsi no, ɔkyerɛ wo hɔ? Ɔma wokɔ hɔ? Mennim baabi koraa a ɛwɔ. Ɔne ɔbaa no ara na agya. Hwan din na ɔde ato dan no so? Ne mpena no. Akwadaa ketewa no, Ae. 20 years no. Ae. Wabɔ ka agu. Na wo, ɔnya wui. Nyame Nyame bɛma wo me sɛ obia wɔ retirement age ɛnyɛ wo sɛ nnɛ ahoɔden no ɛbɛduru berɛ bi Nyankopɔn bɛma wo professional retirement saa berɛ no ebia woayɛ mmerɛ wontumi nkɔ wo yare na hwɛ sɛ 20 years no ɔbɛtena ho a ɔkɔe koraa kyɛ Sɔfoɔ hwɛ nea maame yi ayɛ Me baabi a medi yaw sɛ abusuafoɔ moataa n'akyi kɔgya mo san se yɛba no se ɔmpɛ aberewa ɔpɛ aketesia ɛhɔ nkoa na ɛyɛ me ya nti yɛfrɛ mo momfa na monyi mo ho ano sɔfo bra. Ɔba pa meda wo ase. Maame yi ɔyɛ ɔbaa a yɛware no paa. Na ɛya sɛ ɔbɛm ɔbaa wo ne bɛɛma bɛtena na wobɛdi nokorɛ ama bɛɛma no na mmom bɛɛma no nso bɛyi wo boniayɛ. Maame yi de n'adwene ne n'akoma nyinaa dɔɔ ne kunu no. Hwɛ so ɔsi berɛ a bɛɛma no nyaa ne nkrataa na ɔne ne mma gu mpaebɔ ase bɔ mpaeɛ yɛ akɔmkyere Pray for me. anadwo dasuom sɛ bɛɛma no bɛnya ne papers. Kwankyerɛ akɛseɛ. Ɔbaa wei ɔbaa wei wɔ ba a ɛnka yɛsuo ne mu ne yɛgye ne mu. So ahu? Deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ wɔammɛgyae maame no berɛsɛ mu. So wɔbɛgyae maame wei berɛsɛ mu a, Ka obi bɛsɔ ano. anka na maame nso anya obi amena sɔ no mu paa because wɔyɛ marriage material paa. So ahu? Na bɛrima wɔahyia ma maame yi atena ase mfirihyia 25. Ah, na Kwasi Badu, ampa ara sɛ sɛ wo nua Abraham ansa ɛna obi de dii no anka bɛyɛ wo dɛ. Wo nua Adwo Akyaa ɛna obi de dii no anka bɛyɛ wo dɛ. Adɛn nti na ɛyɛ a na duru berɛ bi a mmarima no bi tumi kata wɔn ani, ɛte mako, ɛpotɔ, ɛde nsuo sɔne na wɔate kɔte wudu de abobɔ sɛ wɔde nsuo obi ba? Adɛn na ɛyɛ a na duru berɛ bi a mohyɛ mo yerenom aniɛyaa saa? Sɔfo me ba, girls brɛm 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 brɛm. Mmarima binom yɛ na mo kum mmaa binom broken heart ɛna mo de ma mmaa binom adɛn. Dɛn na yɛde ma mmaa no? Broken heart. Okay, dɛn na oh sorry. Ah, broken heart mo de ma mmaa binom. Me maame kɔ adu wɔ UK, ɔsɛ woka borɔfo a na ne yam ahyɛ no. Ɔsɛ me nsusu ntetee borɔfo. Ɔsɛ dɛn dɛn na ɔmo de ma mɛ? Broken heart. Ɛna mmarima binom de ma mmaa. Ɛno yɛ de adeɛ. Broken heart. Akoma sɛyɛ. Ɔte n'akoma. Akoma hwinhwim. Akoma hwinhwim ɔte ne sɛ tɛ. Bɔ na wo BP wo BP ne nam 200. Ade sɛ ba saa. George. Ah! Na wo wɔ bɛ wobɛfa no na ɔyɛ awuraba o. Na ɔnyɛ taamu ɔsoafoɔ ne sɛ mte ayi bia. Na ɔyɛ awuraba a ne papa hwɛ no na wakuta n'adwuma. Ɛna abɛsɔɔ no mu. Na abɛsɔɔ no mu na ɔma adwuma wura yii no adi no na ɛsɛ hwan na ɛmfa. Na wobɛsɔɔ no mu na ɔso bɔ mpaeɛ ma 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 ɔgyina bea so yɛ gyina berɛ no. Na sɛsɛɛ no wofiri sɛ deɛ woyɛeɛ no oo Sɛ hwɛ, wɔ Awurade anim. woakɔfa ɔbaa a ɔyɛ adwuma wɔ hospital, wo se mempɛ sɛ ɔbɛkɔ Wose night. mepɛ no. Dabi, ɔse ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ night. Yayayayayayaya. Na na onim sɛ nurses ɔnkɔ night. Eh, wɔmena adwuma abɔ no ama wɔn nyinaa akyi wɔn ne deɛ wɔse wɔda pɛw. Wɔtumi atena hɔ mmerɛ tenten ei, ɛtɔ ɛ, wɔatare ano sɛ pɛ, ɛna wɔaworɔ wo deɛ no na wɔbere na ade nam, ɛna wɔatare ne. no atoa no. Ei! Na akɔfo ɔbaa de aba me fie ma kɔ tiafi ahono ahwie agu w'ani so ama biribi ayɛ wo. Ei! Na nka wobɛtumi atu wo nan mu. Maame yi, wɔyɛ ɔbaa mua papapapapa. Na mmarima binom sɛ monya ɔbaa wɔyɛ adeɛ te saa a, yɛ a monto no so boɔ sɛ maame wɔyɛ adeɛ na monyɛ sɛdeɛ obi yɛ papa a na akɔwie bɔne no. Na wɔba abɛseɛ wɔtumi gangangangan waba na wakata bi na abɔ w'ani kyerɛ me ma mmɔ w'ani kyerɛ me. Ɛyɛ nonsense sɛ wɔbɔ w'ani akyerɛ me. Oh, who better who? Eh, sɛ wɔbɔ w'ani akyerɛ me na me mɛkoma no atom na wɔayɛ security na wɔayɛ nneɛma nwonwona na wɔagya me hɔ. Daabi, yɛnware saa. Enti papa mesrɛ wo, baabi bia a wokɔfa ɔbaa no, fa no kɔsi hɔ bɔkɔɔ. Na hɔ afena nkɔsoɔ na ayɛ sɛ wo wɔfa nni agyinamu sɛ mɛgyaa no, me maame sɛ eh, mɛgya. Ɛnyɛ mmerɛ no no. Yɛ mmerɛ da hɔ a, yɛ a momfa so na monyɛ adeɛ mo ne ne nam no. Okay, Na girls. meka kyerɛ wo sɛ, papa, Woahyɛ da na womfa? Wote deɛ yɛreka nyinaa. Baabi a wowɔ biara, wɔ sɛ hu sɛ wɔbaa no, wode no rekɔsi deɛ ɔfaa no o. Sɛ wo mantam kraman baabi na wosan no a, sure saa de no kɔbɔ hɔ. Enti baabi a wode maame kɔeɛ no, wobɛfaa no no, fa no kɔsi hɔ. Ɛna mpakyɛ mia wano. Wabɔ sɔfo asom awie a mia wano. Ah ɔbaa wahwe n'asom awie a me yɛn nso yɛnka bi nkyerɛ sɔfo ɛ. Sɔfo a ɔno bɔ dua a ɔno ɔno nso ɔpreachi sɛ obi nsakra n'adwen ne ɔno ɔbɔ dua a ɔsɔfo. Ne mmaa no ara nso sɛbe sɛbe mprɛ aduasa, modua mo ho bo. Moduru baabiara a obi kɔfa kiosk bi na kɔhyɛ da moto bi na ɔkɔfa Bible a, na modi n'akyi kirikirikirikiri. Yɛmfa nyɛ mo, na mo ha adwene koraa dodo. Yɛma mo sika sɛ momfa mmɔ akɔnhoma a, na mode akɔma sɔfo. Ɛno nso ɛka sɛn? Meda ase. Hey, last caller, confirm me, ɛkyerɛ sɔfo bɛba. Meda ase. Ae, Onyankopɔn asomdwoe nka mo nyinaa. Na. Fantastic one Nana bedi dɛn yɛnkɔ. Fantastic man fantastic man obiara nfa ne phone ngu hɔ na me na me ka kyerɛ wo na deɛ edi kan ɛyɛ papa na wanya 60 years no na wohwɛ kwan a ɔde ne yere afa so wɔ no a ayase donko a wama ne bi nni ne mma nso so ɔbɛhwɛ wɔn nso so a ɛno nso so a wahyɛ ɔbɛn nea ɛyɛ a yɛbɛsrɛ papa no ama no no baabi a ɔwɔ biara ɔtie a Yɛbɛsrɛ no adeɛ a wayɛ no deɛ nsɛ mfata na nka yɛbɛsrɛ no nka ɔbɛ bɛma pa nti ne kwan sɛ ɔyɛ saa na mede ma no si no wohwɛ sɔfo yi na wɔyi quotation akɛseɛ na wɔka kyerɛ sɛ bosonsom nyɛ bɔne yɛ a ɛneɛ sɔfo no ankasa wayera. Nana mɛ. Ɛwom sɛ sɔfo no ade na ɔyɛe no, wanyɛ ade. Ɛnni kwan sɛ obue n'ano ka kyerɛ ɔbaa yi sɛ ɔte asɔredan mu a na watwa. Dabi! Dabi! Ɛnni kwan sɛ ɔbue n'ano nka saa asɛm no nyɛ dɛ nkyerɛ no. Ano a yɛde yɛ yɛde di mako no, ɛno ara na yɛde tua wo. Deɛ yɛde ka nhyira nsɛm no, ɛno ara nso na yɛde yɛde dome. Ano na yɛde ka nhyira nsɛm no, ɛno ara na yɛde dome. Nti ɛnni kwan sɛ ɔnka asɛm bi sɛ mfa nto ɔbaa yi abrabɔ so. Ɛyɛ asɛm na asi na ama confusion anaa ntawantawa bi aba. Ɛno nkyerɛ sɛ ka kyerɛ wo ɛɛ wo nua baa anaasɛ obi ba sɛ ɛɛ ɔwɔ asɔredɛm anaasɛ ɔnam aa na watwa. Daabi. Daabi. Yɛnkasa saa. Yɛnkasa saa. Sɔfoɔ nkasa saa. Ɛwom sɛ ade no ayɛ wo ya deɛ nso ɛnkasa saa. Na ɔbɛ nso anyɛ ade. Biribiara, ɔbɛ bi wɔ hɔ ɔnni akoma o. Ɔbɛ bi wɔ hɔ a ɔnni akoma. Ebiara nso wayi ne nsa de abɔ ɔsɔfo yi aso mu. Adɔfoɔ, hwɛ sotorɔ, sotorɔ a ɔde abɔ ɛyi ɛɛ papa yi, aberanteɛ yi, ɔsɔfo yi aso mu. Wanyɛ ade, ɔbaa no nso anyɛ ade. Ɔbaa no wanyɛ ade koraa. Wanyɛ ade. Ɛyɛ aboterɛ. Wobɛtena show no so deɛ yɛ aboterɛ o, wonni aboterɛ deɛ a, awuraba, abranteɛ, mma o, because obi bɛtumi aka asɛm yaaya ama wo wokura koma kakra bi sei a wobɛsɔre abɔ no, wobɛsɔre abɔ no. Ɛne maame nso ne kunu nso agya ne hɔ 25 good years, ei! Maame wayɛ ade, yɛmbɔ yɛn nsam mma no, yɛmbɔ yɛn nsam mma no because wayɛ ade paa. Mmaa bi mpo ntumi ntena ase saa. Na ne nyinaa mu no, barima no atwa ntorɔ de akyerɛ no sɛ ɔwɔ aburokyire. Nanso saa 25 years no, na barima yi hyɛ Ghana ha. Ɔhyɛ Ghana ha. Wotwa ntorɔ kyerɛ wo yere a, deɛn na ɛbɛba? Ɛdeɛn na ɛbɛba? Wotwaa ntorɔ kyerɛɛ wo yere no, wonyaa dɛn na ɛfirii mu? Barima bi wɔ hɔ saa a, ɔntumi nka nokorɛ, ɔntumi mbue n'ano nka nokorɛ mfa nkyerɛ ne yere. Da biara na ɔtwa ne ntorɔ, da biara na ɔde asɛm resie no. Woatutu akɔ akɔtena ɔbaa so, woahan flat de ama wo wo yam ba, 20 years wo ne no te. Ei, na yɛn mmabaawa no yɛsi so nnɛ kyɛ sɛ ebinom wɔn mmu adeɛ mfɛre adeɛ koraa o. Ebinom mmu adeɛ mfɛre adeɛ koraa. Abayewa obu adeɛ fɛre adeɛ a, ka ne maame kunu nka ɔngye. Ne maame kunu anka ɔbɛsee ne pɛ no anaasɛ ɔbɛtena hɔ anka ɔbɛka kyerɛ no sɛ, Daddy, wote hɔ yi koraa woyɛ me yam ba, ɛyi, meyɛ wo pa, meyɛ wo ba. Nti yɛngyae na mmoa yɛn. Hwɛ, mmarima binom, wobɛka sɛ ebia wagyaa ne yere o, wobɛka sɛ ebia wagyaa ne yere because ɔdɔ a ɔne wo bɛdi nti no, ɛyɛ wo sɛ oh, wo nko ara na woyɛ, woda n'akoma so. Ɛbɛyɛ kakra wo nso wobɛtwam, wo nso wobɛtwam akɔ. Ɛhɔ na wobɛhu sɛ ah, deɛ mede dii me maame yi, ebi na ayi papa yi de adi me. Ɔdɔfoɔ, me nuanom mmaa yɛsi soɔ, mmaayewa a yɛsi soɔ, mesrɛ me kasa, mepa mo kyɛw, mma yɛnngye yɛn maame mu mpaninfoɔ kunu o, na sɛ wɔn ne yɛn bɛtena a, yɛn nso yɛbɛtwam o, yɛbɛtwam abɛyɛ sɛ yɛn maame yi, nti yɛmfa wei ntu yɛn ho fo. Mesrɛ wo sɛ subscribe, like, share, comment na fa ma me. Ɛwɔ Emergency Ghana TV yi so, ɔdɔfoɔ, aha na mede wo bɛsi. Me din ara ne Queen Blessing. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.